Onyankopɔn asomdwee enka yɛ nyina. Mepasa meton safra mo na mo meka yen ho awasema baako mpaebɔ mu da biara eka yen ho akaya donko ne fa na yɛtumi abɔ mpa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ɛbro a yɛfa ahohiahia emre mu edipedu yakɔ akutia yade yɛ mu no na tumi aboa ya ma yakɔ atia amanehunu yi nanso eduro ne ayaresa biara ne ho atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn amoa na yɛhia Onyankopɔn amoa yi sene da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Natural resources are given by God to be the source of our livelihood. If we put in hard work, we will be able to eat enough, despite some difficulties. You have to bring a container. The water is this deep. Then you have to grab the shells from below. This has been our way of living ever since. We put it in a pail and then bring it to the market. Times it poses danger, but if we try to understand, in times of calamities, we gain experiences, which strengthen our will even more to rise and carry on. I evacuated my child. Everything was gone. Nothing was left of our house. Everything was really gone. The first ones we experienced were okay. We saw that the sea level did not rise. We weren't able to monitor during Typhoon Odette. The flood water was high, and it rapidly reached our place. Especially since we have someone with us, God from whom all things come, and who works on everything for our good. He has instruments for His help to reach us, even at times we do not expect it. Salamat Ginoo lang Thanks yapon. be to God. Thanks be to God for the blessings He gave. Let us always trust in God, since we are alive even now. Thanks be to God we received, and there's even excess. I am overjoyed because of what was given to us. Thanks be to God I saw this day. I felt the word of God to do good to all. We saw our fellow men receiving blessings from the Lord. We heard them giving thanks to God. Whatever comes in life, there is no reason for us to give up, because all things work together, whether for good or seemingly bad, for our good and for the glory of God who created us. He will never forsake. If everything else is gone, He is always still there. God is always there. God will always be there, so we should not lose hope. To God be all the honor and glory forever.
lahat po ng aming kapiling. Sa gabing ito, bago po tayo mag-aral ng mga salita ng Diyos, inaanyayahan po namin kayo na tayo po ay tumulog sa anuanom asane besia Nyankopɔn atoro yɛretɔ nsa afrɛ so ma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, Ama naming Awurade at makapangyarihan, yɛ Nyankopɔn sa pangalan po yɛne agya twede yɛmpɔn Kristo, otumfoɔ ne wɔkɛseɛ nagpapasalamat sa iyo. a ɔyɛ ne Awurade Yesu Kristo din mu Po kaming iniingatan, yɛda wo ase. ilalayo sa mga kapahamakan.
nararamdaman po namin Na sɛ daa ne da nyinaa bɔ yɛn ho ban. sa aming mga Na ɔgye yɛn firi amanneɛ ne ahohiahia mu. babayaan. Nagkakamali man kami, nagkukulang sa aming mga Yɛsrɛ wo sɛ ɛnya yɛn hɔ. naririyang ka upang kami lingapin. Salamat po sa iyong Na sɛ wowɔ yɛn afa sɛ mamalasakit. Kalisan wobɛboa yɛn. ay aming ikinukumpisal sa Agya, ang mga nagagawa namin mga pagkakamali. yɛn mu no, Nagkakasala kami sa iyo. yɛpae yɛn mfomsoɔ mu ka Pinagsisisihan yɛn bɔne kyerɛw. kaya po kami lumalapit. Na yɛsakyera yɛn adwene firi yɛn mmeratoɔ mu. Patawarin mo sana kami. Ngayon po'y nagpatawad na kami. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Ama, magpapatawad Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. banal na salita. Kapiling namin ang aming mga kaibigan. Abra yɛba abɛsua wo nsɛm kronkron no. Tulungan mo silang Ka yɛahoho nilang puso. na yɛnom nso boa wɔn a wɔn akoma mu mmue. Ang iyong mga salita. At sana mabigyan daan nila. Yes. Ang iyong Na wɔn nsɛm anya kyɛfa wɔn akoma mu. loobin mo. Panahanan sila ng tunay na kapayapaan. Agya, sɛ yɛwɔ pa a, Ang balita ng ma ɔnokoro asomdwie pagkasama-sama ne hene wɔ wɔn akoma mu. isang marapat at Na wɔn atumi agye wɔn nkwagye asɛmpa. Panginoon naming Diyos. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnsom wɔ wɔtenenee kwan so. Awurade yɛn Nyankopɔn, Ang ibig yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nnipa abɔbɔ. Ɛnkanka wɔn a wɔpɛ sɛ wɔsom wo. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn ahonhom nasanay na sa paggawa ng mabuti. ne wɔn adwene mu mmue. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn nuanom a Ipagpatuloy namin papayɛ akokwa wɔn. na ituturo mo sa amin sa ikapagiging dapat Yɛsrɛ wo boa yɛn na yɛntumi ntoa so na walang hanggan. wɔ nea wɔkyerɛkyerɛ yɛn mu. Tayo po kami umaasa. Kapam sɛ Sana yɛbɛdi bem ne yɛnya daa nkwa a wohyɛ yɛn bɔ no. sa aming mga Agya, wag mo po kaming yɛgya yɛn werɛ nyinaa hyɛ wo mu. loobin mo po Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ ade nyinaa mu hirang na yɛnya yɛn nko ara hɔ. ay maisimpan Na sɛ yɛwɔ pa a, mga kalooban ma tenenee nsɛm a yɛte nyinaa sa araw ɛntena yɛn akoma mu. buhay. Magpala ka Na yɛbɛtumi de yɛn ayɛ adwuma sa lahat yɛn nkwa nna nyinaa. kinig ng Yɛsrɛ wo, hyira obi biara a wɔtie wɔn nsɛm. Agya kronkron, yɛgyae ade nyinaa hyɛ wo nsa yɛnim sɛ wo ne yɛn Nyankopɔn a wɔhwɛ yɛn so na bɛma yɛn de yɛhia yɛn. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Onyankopɔn asumdwee enka ye nyina benchia ekomamo babi biara mo wɔ ne wiase afa na nyina ene se ne mokromo mmara mu wutie Awurade mmara nsɛm wɔ mu tie biara ebiwa mo nyina akwaba eba Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm adesua ase ana Yesu bo enkyerɛkyerɛ ase ebiwa ne anama yefrɛ Members Church of God International return sa afra mo sɛ mameka ye no ho wɔ donhwere kakra yi mu ebra yesua Nyankopɔn mmara nsɛm yene da etoso inumu a yesua Awurade mmara nsɛm na yefie da na Onyankopɔn enka mo ho bio ye mama brother Eli Soriano mama mo nyina twe aha adwo sɛdeɛ mokromo mmere tie biara yabato waso na yesua ye ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ebia mo hunu sɛ yegusu a yesua mmara nsɛm afa ɔkwan yɛfaso bɔ Onyankopɔn empaye ho ana de Catholic fo afrɛ no na enra yesua ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ebetie yɛ ne mpaebɔ no ehia sɛ yɛ nakoma ne yɛ ntɛkyerɛma ho teye nanso ɛso hɔ ana yɛ nipadua kwa foforo bɛn so na ehia sɛ yɛbrɛ no ase ɛhyɛ Onyankopɔn ase afro sɛ enye tɛkyerɛma ne akoma nko an yɛwɔ nsa yɛwɔ adwene yɛwɔ ani yɛwɔ nan na yɛ nipadua no akwa no mu de yɛwɔ he na ehia sɛ yɛbrɛ no ase hyɛ Onyankopɔn ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ mama menkenkan twerɛnsɛm bi nkyerɛmo wɔ Korintofoɔ nwoma a edikan etinson ayinkyemu mmiɛnsa kɔpem num asɛm okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere enso ema okunu saa ara na wɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere anuanom monhwɛ yɛn ane yɛn asɛm ti no wɔ biribi yo twerɛ kronkron no sɛ okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere so ema okunu saa ara na yɛn ɛyɛ nkotahudi a ɛkɔma afa no nyina ensakɔ na nsaba awɔ sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ anuanom ɛtene ana sɛ wɔnsa ka wɔ bosome akatua a ɛne wɔyere nkyɛ sɛ ɛtene yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a isane so wɔno nko a na yɛ adwumanti ɔno nko a na kuta sika ne mɔne na yere enkyɛ ɔne na yere enkyɛ ne bosome akatua amra nsɛm no sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ ɛna wɔyere nso ɛma okunu saa ara te sɛ nneɛma ahodoɔ ɔbaa no esi nneɛma ɔno aduane ɛne nneɛma foforo so ɛkeka ho yɛwɔ nneɛma bi no wɔ no ma ɛsɛ okunu no a ɔyere no de ma okunu no mobɛma mo ho no de ɛsesɛ na aha yi no tene Paul pɛ sɛ wɔka biribi ɔsɛ ɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛronti yɛn ne tabia a ɛwɔ okunu ne wɔyere ntam ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ honam baako sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo ɛsie wɔna so nyɛ baa no bi ne mmom yɛ honam baako ɛti deɛ Onyankopɔn aka abɔ mu na ma wo nipa biara ntetentem afei okunu de ne nipadua bɛma ɔyere sɛ wɔyɛ ɔbaa wo ne wo ara wo nipadua so tumi na mmom wo kunu na wo nipadua so tumi ɛna sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo ne wo nipadua so tumi na mmom ɔyere na sɛ wo kunu pɛ sɛ ɔfe ɛyɛ wafuruma ana wɔfe wafono ho a ama no nya wunyan ana sɛ bɛnu no wo ma no kwan so pɛ sɛ wɔfe wonantu a ma no kwan ɛfisɛ onipadua yɛ wo kunu dia na sɛ wɔyɛ
Obarima unipadua ye wo yere dia ɛdeɛ na Onyankopɔn pɛsɛ wɔ kyerɛkyerɛ yɛnto aso nkɔ nkyɛmunum 1 Corinthians 7 verse 5 momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ moba no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛmra kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ na afei mo asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansomo anhwɛ ɛronti yɛn ne ɔwotɛne Paul na nsɛm a wɔka okunu ini wɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛna wɔyere nso ini wɔno ara ne pedua so tumi na mmom ne kunu momfa mo ho enkame mo ho anti sɛ ba awarefoɔ mu a sɛ wo kunu pɛ sɛ ɔne wo di mpamu agorɔ anaasɛ ɔne wo da enkame no ɛmmɔ no watirimɔden ma no kwan ɛfiri sɛ ɔwɔ wo nipadua so tumi momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ aha yi na yɛbɛhyɛ yɛn ho so wɔ no gye sɛ mobaa no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛberɛ kakra awɔ sɛ mobaa no mo pene so sɛ mobɛtena hɔ ana mobɛtu mo ho asi hɔ mmerɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie yɛn ɛyɛ Kristo Mmara Nsɛm okuro ne wɔyere ɛwɔ nokore asafo ne mu hɔ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnhyɛ wɔn ho so wɔ honam akɔno mu ɛfiri deɛ yɛfrɛ ne sɛ mpamu agodie wɔbɛ sɛ mopɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a mopɛ sɛ motu mo ho si wɔ ma mpaebɔ ne mu adadie a mobɛhyɛ mo ho so mobɛtu mo ho asi wɔ mu nhyiam ebi a monte aseɛ prɛko pɛ ɛfiri sɛ nsɔre foforɔ ni saa nkyerɛkyerɛ wɔn mfa ho sɛ Onyankopɔn betie wɔ mpaebɔ anaasɛ ontie mo asɔfoɔ no deɛ mo ntutusuo dudu ne mo sika ho na hia wɔn aha yi deɛ yɛntebea mu deɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ mobɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn tie mpaebɔ na sɛ wokunu no wɔyere ɛbɛbɔ mpaeɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn betumi atu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie no ehia sɛ wɔn hyɛ wɔn ho so ɛwɔ so wɔn te wɔn ho ase ɛberɛ a wɔn baa no nyinaa apene so sɛ wɔbetu wɔn ho asi hɔ na wɔatu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu adadie sɛ mo ahunu sɛdeɛ mpaebɔ sɛ yɛ ade a ɛwo hia se fa wotumi mfiti prɛko pɛ nnim wada wotumi fiti prɛko pɛ mmɔ mpaeɛ wotumi fiti prɛko pɛ nyɛ de mopɛ sɛ moyɛ biasa awarefoɔ sɛ wɔkunu no wɔyere ɛtɔda a ɛwɔ sɛ motu mo ho si hɔ anaasɛ mohyɛ mo ho so na sɛ mowie a mobɛtumi asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansɔmo anhwɛ ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ okunu ne wɔyere wɔn betu wɔn ho asi hɔ ɛfa to ho pɛ sɛ wodi muwada imuwada die ɛyɛ ɔkwan sononko a yɛfaso bisa Onyankopɔn hɔ adeɛ te sɛ de me maame yɔɔyɛ no me maame no wodi nkan ɛbɛka Nyankopɔn asafo no ho na bra wɔba asafo ne mu no me papa bu fuoyɛ yɛfrɛ sɛ na me papa ɛyɛ catechist anaasɛ altar boy ɛwɔ Catholic asafo ne mu na bra wɔtɛ sɛ me maame yɛbɔ asu no ne bu fui na wogya me maame hɔ ɛkɔe wɔama afie bɛyɛ abosome nkron ogya me maame hɔ kɔe na isane sɛ ɔyɛ altar boy nti ne bu fui na ɔtɛ sɛ me maame abɛka Church of God asafo ne ho every sɛ na ɔsom wɔ Catholic asafo me papa ɛboa ɛma wɔnom kyekyɛ communion paano nketenkete te sɛ brother Joseph sɛ mokyɛ communion na ebi ka na brother Joseph awe ɛyɛ wawe communion na aka no ɛwɔ afɔrebukyia so na ɔyɛ altar boy me papa nso saa na no wɔte wogya me maame hɔ nti de me maame yɛ ne sɛ wodi muwada ɔbɔ mpaeɛ ɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ ɔboa me na me kunu abufuo no ɛnyera na wonya abotɔyam na wɔnte wɔn nsɛm ase nti anadwo da suo mu biara me maame ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ sɛ ne ntam ka na wodi muwada wanidi Onyankopɔn emoa ne na ho mɔbro mu no abosome nkron akyiri me papa sane ba fie na bra wo baaye no
na nabufuo no ate ayera na wapempo sɛ wɔsan so tie Nyankopɔn asɛm ɛfiri sɛ wɔte sɛ me maame agya chakyabɔ ɛfiri sɛ me maame no yɛ chakyabɔ nie me wɔ nua bi a ɛkakakra me ɛbɛyɛ wɔ chakyabɔ be ɛwɔ sakla me maame no yɛ chakyabɔ nie wɔkɔ paasa ya chakyabɔ be bebre no ana wɔ hɔ yɛ wɔ chakya bi a ɔmɔtaabɔ na ɔmɔwɔ ɛma ahodo ɔmɔde bɔ chakya na mentumi nkae ne nyinaa me maame na wɔyɛ chakyabɔ nie na bra be papa te sɛ me maame agyae chakyabɔ na onnom entabio na wagyae no mabɔne ne ye no wagyae cigarette ne me maame no wonom cigarette dark cigarette cigarette tuntum bataan matamis cigarette no na saa cigarette no ne yɛbɔ ho dawuro engongo ena na ɛbɔ ho dawuro munim engongo ɔse bataan matamis ɛdeɛ na ehwam bataan matamis na ɛyɛ cigarette ne din ana ɛwɔ hɔ ɛbra me papa ɛte ne asie no abosome nkron akyire every say me maame son daye na wɔkɔ dwam ɛwɔ libertad every say na me maame free pasai ene ye free pasai ene ye wo me eti na wɔkɔ dwam wɔ libertad na wɔsone kɛntɛn na wohunu sɛ Kristo ɛsane ɛfiri so na me maame kanada yɛ mu sɛ Awurade Yesu ei bɛsrɛ ma wo bɛsrɛ ma sane kɔsoro men sane ma asase so ansa every sɛ me kunu anya mɛyɛ wɔ nua wɔ Asafo yi mu abra wɔson saa daye no wodi mu wada na ɔkantam sɛ anadwo da suo mu biara ɔbɛsɔre abɔ mpaye abosome nkron akyire me papa sane bae na wɔbɛyɛ onua wɔ Asafo ni mu no kɔsɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ ɔbɛyɛ Asafo no hwɛsofoɔ no wɔhwɛ Asafo no nkratasɛm ne sikasɛm so me papa ɛwɔ mu sɛ kane na wɔyɛ altar boy na wɔsom wɔ afɔrebukyia no so me maame adi ho adanseɛ sɛ mpaebɔ a ɛmmoadadie ka ho wɔ no etumi yɛ ade kɛseɛ etumi kɛseɛ wɔ mu sɛdeɛ Spanish kasa bebuo no ɛseɛ no faako abodi mu nyansapɛ edi nkukuo no mpaebɔ edi nkunim mpaebɔ etumi yɛ nneɛma bebree nsɔre foforo mu deɛ wɔnom nkyerɛkyerɛ sɛ oredi mu wada ana orebɔ mpaeɛ a wɔbɛtwe wo ho afiri mpam agudie mu sɛ wo kunu no wɔyere na so Nyankopɔn Asafo yi mu deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wɔyere betumi ato wɔn ho asi hɔ mmara kakra abɔ mpaeɛ na sɛ di mu wada na bia mobɛte mo ho ase akɔmɔ bɛnkoro na du nanson anaasɛ nansa mu nhyia mu nimpam agoro anaasɛ wone wɔyere ana wo kunu enna mobɛte aseɛ sɛ saa brɛko pɔte yi mu no yɛde bɛbɔ mpaeɛ yɛde bɛdi mu wada asrɛ wo Nyankopɔn dabɛn na yɛdi mu wada mfato ho yare anaasɛ wɔyere ana wodɔfo bi na yareɛ emuwada ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ woyɛ emuwada deɛ ɛyɛ ade a yɛyɛ kampaebɔ ho emuwada deɛ ne mpaebɔ ɛyɛ ade a yɛyɛ bom na sɛdeɛ ɛbɛyɛ mobɛte aseɛ na moahunu wɔ no emuwada bɛn na twerɛ kronkron no rekyerɛkyerɛ mɔma yɛnkenkan Isaiah ngoma eti aduonum wɔtwe enkyemu nsia Isaiah 58 verse 6 enye ye ni abuwada die a mepe se mobesane abɔnefoɔ apɔ ahutiri konua ehoma ama wɔn a wahom wɔn so wɔn afa wɔn ho akodie na mobubu konua nyinaa Onyankopɔn na ɛkasa yi o ase enye ye ni abuwada die a mepe se de Onyankopɔn ɛsie no sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ mfato ho ebia wabɔ wutiri mu sɛ bɛkɔ akɔyɛ bɔne bi na sɛ wodi mu wada gyae mfato ho oyɛ chacha bɔne sɛ wopɛ sɛ Onyankopɔn tie wo gyae chacha ne bɔ na afei
ɛma wɔn a wɔhom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkodi na momubu konua nyinaa mfa to ho ebi a wɔ nipa bi wo hyɛ ne so anade ode ade so ato ne so ɛfiri sɛ ebi a no wɔde woka na ka wɔde wonti ama no tete twa konko ne sɛ ma no mfa ne ho nkodi ye ne konua free ne so ɛnuanom ɛnsɔre foforo mu ne yɛ nkyerɛkyerɛ da so no kra Asafo ne mu die yenka nkyerɛkyerɛ no ho bi ɛka nkyerɛkyerɛ wɔ sɛ yɛte ase yɛ ho bi sɛ wobedi muada a wɔbɛsane sane abɔnefoɔ po biara wɔ mu gyae bɔne ahodoɔ nnubɔne nom gyae ɛnnomabɔne ne yɛ na sɛ wohu wɔ bi rɛ anaasɛ wohum wɔ bi so a anaasɛ wunti obi home ɛte a manemfa ne ho nkodi ɛmfa to ho sɛ wodi muada na wobi de woka na wontumi ntua a fakyɛ no yɛn ne empaye a Kristo ɛkyerɛkyerɛ asuafoɔ no mu nsɛmfua fa yɛn na ka kyɛ yɛn sɛdeɛ de akyɛ wɔn a wɔde yɛn naka Mateo ngomati 6 ɛnkyɛmu 12 na so ebinom de wɔn mo mfa nkyɛ o enipa yi de ɔbɛhoore ɔbɛhyɛ wo so wobɛsan kura tua nsihu na ɛka ho no nipa ne mpo ne sika ɔde bɛtɔ aduane adi na wo san so agye nsihu kɛseɛ ma ne mfa ne ho nkodi yi ne konua free ne so na sɛ wo yare ana wo dɔfo bi yare a ɛmfa to bi a wo yare na yare wobɛhunu sɛ Onyankopɔn so nya wo hoda Onyankopɔn bɛboa wo yɛto aso nkenkan ase na moabubu konua nyinaa monsane sane abɔnefoɔ apɔ ɛma wɔn a wɔhom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkudi momfa bɔne nkyɛ deɛ mbio ne di so ɛnkyɛ mu nson ɛnyɛ yei enso sɛ Obubuo wo pa no ma de yɛkɔm de no di bi na wode emɔborofoɔ adamfichi ba wo fie sɛ wohunu ɔdagyani a wɔkata ne ho na womfa wo ho ehunta wo ho na mu nipa nti de yɛkɔm de no no ɛne no enkyɛ waduane sɛ wodi muada a wonidi nti fa waduane no ɛma de yɛkɔm de no nti sɛ medi muada a memma wo bibiara akɔm de no wada abɔntene no aduane ma de yɛkɔm de no aduane inni na afei ahiafoɔ na sɛ mmɔborofoɔ adamfichi fane ba wo fie wahunu wo hiani bia woni baabete fane kɔ wo fie wo fie fane kɔ wo fie ma na aduane ni sɛ wohunu wo bia wada adagya ma na taade nhye sɛ wonim wo bia na ntaade enye wanya taade mpo nhye na so wo ntaade bebira ma ne bi abra wodi muada wahunu so obi da adagya ma na taade nhye emfa wo ho ehunta wo ho na mu nipa kyerɛ sɛn abra nyinaa no yɛ krado amma wo nyɔnko nipa tirmɔdene afiri sɛ binom de wɔn ho sie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afoforo ntumi nkɔbɔ wɔn ho bosia emfa wo ho ehunta wo ho na mu nipa yɛnto wasom kenkan ayɛnkyɛ mu wɔtwe ɛno na wo han bepue sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛntem ɛnuanom hunu yana ɛno na wo han bepue sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛntem Onyankopɔn bɛsa wɔn yadewa onipa a wodɔ no no enso benya ayaresa sɛ yesua ɔkwan pa yɛfaso di muada wɔtwerɛ kronkron mu a yɛbenya mfasoɔ mo amonwene ho enso de foforo mu no yɛnka yɛnkyerɛkyerɛ yɛne muada a Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ sɛ wobedi muada a na sɛ wode mpaebɔ bɛka ho a sɛ moyɛ awarefoɔ wokunu no wɔyere a mu nimpa mu agoro mo nhyiam na sɛ mo yɛ yɛn so a ma de wahom wɔn so wɔn mfa wɔn ho nkodi sɛ nipa no de woka anaasɛ ehia se wotua woka bi a fakyɛ no ka wɔde wo no enkodan ne bio ensan kɔgye ho nsi ho kɛse biara na afei de yɛkɔm de no wɔn ma na aduane ni na de wɔda adagya no ma na taade nhye
Ahyenkyɛmu wɔtwe no ɛse ɛno na wo ha no bepue sɛ adekyeɛ na wakɔ ahosan afefɛntem. Ɛno nti ɛna emuada a twerɛ kronkron no ɛkyerɛkyerɛ nie etumi yɛ nsɛnkyerɛne mpo abɔde mu nyansapa de suafoɔ po mopa mo mmisa adɔkotafoɔ sɛ wɔani din nansa wo nipadua no benya ahoɔden foforo wo nipadua akwa no betumi agye home wo nsonoma wo mmerɛboɔ wo saaboɔ nyina ho bɛte na wo nipadua akwa akuntia nyadewa no anya ahoɔden so no nkɔmɔma yɛn kenkan yɛn Onuabarima Eli yɛsrɛ wo kan ma yɛn na sɛ wodi muada nansa etumi ma wo nipadua akwa akuntia yade ne nya ahoɔden foforo yɛne de hwehwɛmu de ababato dwa sɛ wodi muada nansa ɛma wo nipadua akwa akuntia nyadewa nyina no nya ahoɔden foforo ɛnkanka mpanifoɔ abɔdem nyansapa de suafoɔ ayɛ hwehwɛmu ahunu sɛ yɛn ɛyade edi mu ahwehwɛmu de ababato dwa sɛ wokyere nipadua ne kɔm a ɛma no anya ahoɔden foforo tumi hyɛ biribi foforo ase ɛma mogya n'ani yɛ mmono na kuntia yarewa abɔdem nyansapa de suafoɔ University of Southern California ayɛ hwehwɛmu de ababato dwa sɛ yɛn yɛ mfaso kɛseɛ ma enipa wɔnom ɛbere a wɔ nipadua kwantumi nkuntia yarewa bi sɛ wɔn a ɛwɔ patient wɔn a ɛwɔ cancer yadeɛ ɛne chemotherapy na yɛn boa mmerewa ne nkɔkorafoɔ nipadua akuntia yarewa no anakwa akuntia yarewa no wɔ mpani fie mu na yɛn enso boa tumi kuntia yadeɛ korankoro na nhwɛmufoɔ da ba beto dwa sɛ muadadie ɛyɛ ahoɔdenni a ɛma nipadua ne sɛ kenya ne ho foforo abɔde mu nyansapa de suafoɔ da ba beto dwa sɛ yɛwɔ mfaso kɛseɛ wɔ muadadie mu ɛboa yɛ nipadua kwa na ɛboa yɛ ma yɛtumi kuntia yade wɔte sɛ ne wadum kanea nase aso no nipadua mu bio na wɔbɛdum kanea no na ama wo nipadua no atumi ako atia yarewa ahodoɔ ne yadeɛ bebree na so munim ansa na abɔde mu nyansapa de suafoɔ bɛhunu yɛn no na emuada die na Awurade Yesu Kristo akyerɛ dada na mmom sɛ bɛdi muada a okunu ne wɔyere awɔ sɛ wɔn te wɔn ho ase sɛ wɔn nhyiam wɔn nim pam agorɔ kyɛ sɛ ɔdɔ yewu ɔdɔ sɛnea wɔfrɛ wɔ yere biara ana wokunu biara no ma yɛni muada wɔyade nti anaasɛ yɛba anaasɛ yɛndwadie nti mfato mo pɛsɛ munya adwuma papa anaasɛ mo pɛsɛ biribi esi mu yie anaasɛ ewie mu yie sɛ mo wɔ abisade yɛsononku bi ama pɛsɛ mo bisa wɔ Onyankopɔn a emuada ɛyɛ adwuma kɛseɛ Kristo aboro so emuada die yɛne deɛ ɔka no Matthew ngoma 9 ayɛnkyɛmu 16 Matthew 6:16 na sɛ mo redi muada a monnya mo anim bosaase nya atwomfoɔ no na wɔnyenya ne wɔ n'anim sɛdeɛ enipa behunu sɛ ɔredi muada nokore me sɛ mo sɛ wɔnya wɔ n'akatua dada ayɛnkyɛmu 17 na wo deɛ ɔredi abuada a sra wo tirim na hohoro w'anim na nipa ehunu sɛ ɔredi abuada na mmom wɔagya ɔhono kokoa mu no na wɔagya ɔhono kokoa mu no betua wɔka ɛno nti emuada die ɛyɛ ade a wonyɛ mfa nkyerɛkyerɛ afoforo anje sɛ nsɔre ahodoɔ wɔyɛ mmere mu wɔn di muada obia behunu sɛ wɔn di muada firi sɛ wɔn bɔ ho dawuro emuada a Kristo ɛkyerɛkyerɛ Kristofoɔ wɔ Kristofoɔ abrɛ so no ɛnyɛ ade ɔkɔbɔ ho dawuro akyerɛ amansan sɛ mo mienu na mo di mo muada a mo mienu nkwa na mo nim sɛ awarefoɔ afei mo nhyia mo nimpa mo agro mo betu mo ho asiwa ama emuada die ne mpaebɔ na kakra ɔdɔ ma yɛ mmɔmpa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Onyankopɔn bɛyɛ na bisadeɛ mfato bi wɔ bisadeɛ sononko bi bisa wɔ Onyankopɔn ɔpɛsɛ wokɔ twa lawyers foɔ sɔhwɛ anaasɛ ɔpɛsɛ wotwa usuku mu sɔhwɛ biara wokɔ akɔtwa anaasɛ adeɛ biara wokɔ akɔyɛ no ɔpɛsɛ ewie wuye enipa ɛwɔ bisadeɛ sononko mpaebɔ ɛyɛ ade yɛ guhia enkyerɛkyerɛ a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu ma okunu ne wɔyere ne sɛ momfa
mo nipadua emmobɔ mo ho no matiremɔdene ɔyere ɛwɔ okunu nipadua so tumi ɛna okunu so wɔ na yere nipadua so tumi deɛ nti a mɔware yɛ ne firi sɛ wo nipadua no yɛ nakono ɛno nti ɛne kwan sɛ mobɔbɔ mo ho no matiremɔden deɛ sɛ mo ho no momfa mema mo ho na Paul sa agye sɛ mobaa no mopene so nti mobɛkɔ mu bankrom emmerɛ kakra sɛ mobetu mo ho asiwa ma mpaebɔ ni mu wadadie na saa brako pote no akiri no monsane nhia mu bio ɛno nti ɛnyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn animu sɛ okunu no wɔyere bedi mpam agoro de wo mu woni sɛ eduru bra mobɛbɔ mpaye na modi mu ada monye mo ho mfiri enna agudi anase mpam agudi ahoduo mu enuano mate ase na mene da so nsɛm ahunu sɛdeɛ mpaebɔ ya de a wohia ase nanso wonfiti prako panni mu ada sɛ ba mu ada die mu a ye wonema bi wo ho no ma ho sɛ woyɛ wo sɛ wonnidi a fo wadua ne ma de kom de no ma de oda de jano ataade hye de ade so wada ne so no ina ade so afiri ne so na ma de wo hom ne so no mfa ne ho nkodi ebia na odi awerɛho ɔde wo ka wontumi ntua onua facha no afiri sɛ Onyankopɔn bɛsa na hyɛ wanan mu bio ɛyɛ Mmara Nsɛm ebia nsɔre foforo mu no wɔnom ɛnkyerɛkyerɛ mu da so Onyankopɔn Asafo wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no sɛ wode wo nyɔnko nipa ka wode wo ɛkyɛ no wuyi ne konua afiri ne ho so wo ma de wahom won so afa won ho akwa akudie no yenum nyinaa yɛ Kristo Mmara Nsɛm na mu nsiesi a ɛho hia na watumi anya ahonim ne akoma mu tie bra wudi mu ada abɔ wo Nyankopɔn empaye yenum ne Mmara Nsɛm no mo baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ yeni pedua nyinaa yɛde yɛ ho bɛhyɛ mu bi ayade a wohia sɛ mo yɛ awarefoɔ wo kunu no wɔyere a mo nipadua no yɛ mo ho dea na sɛ mo bɛhyɛ mo ho so sɛ mo bɛdi mu ada a mo de mo nipadua nyinaa na bɛsi hɔ abɔ mpa yɛ di mu ada na kwasɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ twerɛ kronkron mu deɛ ɔbaa enworɔworɔ ho nkyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wo nipadua ɛyɛ wo kunu nko adea ɔyere nipadua ɛyɛ wo kunu dia ɛna wo kunu nipadua nso yɛ wɔyere nko adea enni kwan sɛ wo ne afoforo kyɛ Hebrefoɔ nwoma etidumiɛnsa nkyɛmu nan Hebrews 13 verse 4 muni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔ naten enuanom ahunana Nyankopɔn asɛm ne sɛ woni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wonwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ enwamamfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn ɛno nti wo nipadua no ɛyɛ wɔyere anaasɛ wo kunu nko adea ɛni kwan sɛ wɔworɔworɔ kyerɛ afoforo yɛwɔ maa binom hɔ no mu a ne yɛworɔworɔ yɛ ho kyerɛ afoforo na ne nofoɔ no wabɛɛ fa wahyɛ ataadeɛ yɛhwehwɛ ntaadeɛ wobɛhunu ne yɛwom wasan so ahyɛ ataadeɛ ma n'akyekyere ne pampem na ne mpokua nyinaa yi ne ɛbɛto nie deɛ atwɛre wɔ Matthew nwoma no mu Matthew nwoma etinum kyɛmadu no wɔtwɛ nuanom monti Matthew 5:28 na me de mesɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no na wafa no na koma mu dada ɛronti yɛyɛ Kristo Mmara Nsɛm minnim sɛ nsɔre foforo mu no yɛkyerɛkyerɛ sɛ obiara ɔbɛhwɛ wɔ baa ma ne kɔn adɔ no na wabɔ adwaman wɔ na koma mu dada ɛronti yɛna yɛwɔ Nyankopɔn Asafo yɛ no kora wɔtwerɛ kronkron no mu wɔ no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbaa ne nipadua yɛ wɔ kunu dia no ɔbɛworɔworɔ akyerɛ afoforo ɛfiri sɛ wɔyɛ saa ɛbɛnam wo so ama afoforo ayɛ bɔne wobɛto nkurɔfoɔ so nti dua de adwene hu ɔbaa wabebe wo no fo akyerɛ binom hɔ no ma saa na wɔmte no aworɔ na afuro ma so akyerɛ wahyɛ adeɛ ntiɛ ne to nyinaa gu hɔ na sɛ wɔbarima ahwɛ wo a
obenya akono bone anatenka bone ene be ma no wonya wukunu ohunu biribisa wa hwe ade na beto no ne kon bedo asa ne kon do a wonim ne beto no yanken kan 2 Peter 2 verse 14 wo wani awareseye ahye no ma erenwo wo bone ho da wadaada akra wonase enya intimiye wo akoma aben ni bremu waye enome emma wonim ne abeti wonim ne abeto won de beba ne se obenya ni awareseye aye no mama hwe ani ne nkoampo ne petumi de seye awade se wo hwe wo ba won hye ne ho so no womu ne ho na waye ni pedua se twa ba yo wo bi adidi mu bi no ema bi mo on ma sa no won mo te se twa ba no ba ma bi atumi kodibi bo se wo kofro kaya anase baase ye gine mu no ba ma ne gina ho no wo hwe fem be so ba bi abe ne nofo wa be ne nofo wa woro ne pedua nyina akere adonti Nyankopɔn Asafo ni mu no ye wo Mmara Nsɛm ma manta de hye sɛdeɛ ɛbɛyɛ mmarima foforo kon no wo enworo wo ho ntwera foforo every say ye wukunu de ya sɛdeɛ Paul osie no ɔyere ini ono are ne pedua so tumi na mmom okunu saara so na okunu ini ono are ne pedua so tumi na mmom ɔyere de ye wo yere anase wukunu dia ne mfa nkɔkyera foforo nkɔtɔn ma foforo ye wo nipa binim wo ho no mo a won mu kuta awareseye ani ordinary hwew wo badwaman mpo wo nakoma mu dada Kristo se obiara wo hwe wo ba na ne kon dono no na wo badwaman wo nakoma mu dada ana wo fa no nakoma mu dada yei ka Kristo Mmara Nsɛm no hu bi na so awraho sɛm ne se enso ade foforo mu ye nkyerɛkyerɛ wono mo de odi mu ada anyo wo mo asɛm emfa won ne wo bɛyɛ enya won mo asɛm wo pa bompa wo pa memmo emfa won mo ho na so no kra Asafo yi mu de sɛdeɛ ba betumi atu ye ho asiwa ma imuwadadie ne mpaebɔ mapa no ehia se yehunu sa Mmara Nsɛm yi eni kwan se ye kon do se ye ba adwaman eni kwan se ye de ye ni ba adwaman ye wonema binim ho no ma wasa awarefoɔ ye sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie wɔ ne mpaebɔ bɔma yɛnkenkan ne bio we Petro ngoma edi kan etimi ensa anchemu enson saara na mo okununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara se oyere ne adea ne ho nya den na muni woni se won enso ne mo ye enkwa dom no adidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ansi okununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara aranti ye won kyerɛkyerɛ bi wo ho ma wokunu no wo yere na sɛ moti bom sɛ wokunu no wo yere wo no kra Asafo ni mu a ɛwɔ sɛ motena bom ne mudie mu sɛdeɛ enkyerɛkyerɛ no teye ɛwɔ sɛ ɔbarima no ɛde anidie ma ne yere sɛ ade a ne ho nyɛ dene ya wo mmarima bi mu ho no mu a wɔn ntumi nhye wɔn ho so na sɛ ne yere bu ne nsa kora no a ɔpɛsɛ wɔne no da hwera kronkron no mu no impotete nyina na Onyankopɔn empesa bɔma yɛnkenka Leviticus ngoma ti dun wɔtwe ɛnkyɛ mu dun kron Leviticus 18:19 na enko ɔba ne nsa buo mu ne ho entie no ho enkoyi na degya so ɛma wɔn mu woni nsa buobu woni nsa bosome biara Nyankopɔn se na enko wo ba ne nsa bu mu ne ho nte no nkoyi na degya so abra wo bu ne nsa no enko ne nkonkoda bosome biara oba bu ne nsa ene no nkonkoda ene wo yere nkonkoda eno ne de ntempa no ye kaaye ene ne din se fa ne die ma wo yere se wo yere ya ade ya ne ho nya din ne ho nya den ni pedua na mmere obɔ no twede a obetwa ahwe impo oba ni pedua brasuo mu no mmere oba ni pedua nya dene ɛno nti
na kan brofo kasa mu se saa ara so na mo wɔ kununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara se oyere ya ade a ne ho nya den oyere ya ade a ne ho nya den na se impo eba hoɔden mu a eba brɛsuo mu a ɔba ayɛ mmerɛs ne ɔbarima wotumi na na wɔyere twɛdeɛ bɔtɔ na se woyɛ saa na wobɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie wo ne bukura bɛsane afu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ na ano kwan nsie no Nyankopɔn asɛm a Petro twerɛ ne mu da hɔ pefee ɔse fa ne die ma wɔyere sɛ ɔyere yɛ ade a ne ho nya den na mo mpaebɔ ano kwan ansi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ ne mpaebɔ beduru Onyankopɔn asumuo no ehia so wɔ barima wodɔ wo yere fa ne die ma wo yere asɛm wɔ sɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ wobɛte wo yere ase ɔbaa wɔ mmerɛyɛ a etwa sɛ ɔbarima wote aseɛ na sɛ impo moyɛ awarefoɔ kunu no wo yere na sɛ mobɛbɔ mpaeɛ a mo mpaebɔ ano kwan ansi yɛn kyerɛ sɛ mo mpaeɛ no beduru Onyankopɔn asumo na sɛ okunu no wo yere etena bom nimdie mu a okunu no mo ne won entena nimdie mu saa ara na yɛka sɛ mo ne won entena nimdie mu a ɛkyerɛ sɛn yɛn ne nimdie a ɛwɔ sɛ okunu no wo yere hunu no Nyankopɔn asafo no mu yɛn yɛ Kristo Mmara Nsɛm mama yɛn kenkan Efisofoɔ nwoma eti num ankyemu aduonu miɛnsa kɔpem aduonu nan na okunu yɛ ɔyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tire no na ɔyɛ nipadua no agye nkwa na ɔno ara yɛ nipadua no agye nkwa no na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛm ma Kristo no saa ara nso na ɛyerenom enyama won kununom ade nyinaa mu anuanom saa mmara nsɛm yi mo nhyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wo yere mpaebɔ ano kwan nsie no mmara nsɛm wɔ hɔ ma wo kunu mu sɛ ɛfiri sɛ wo kunu yɛ yere ti okunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔno ara na wɔyɛ agyankwa ma nipadua no abusua mu ɔbarima adwuma te sɛ wɔ mampanyini enni kwan sɛ wo yere edi wo sum panin ebia na mo bi no hɔ no mo yɛ kotobonku enye Onyankopɔn emma ho kwan sɛ ɔbaa eni wɔ barima so Onyankopɔn ma ho kwan saa Onyankopɔn emma saa kwan no Onyankopɔn pɛsɛ wɔ barima no wo yetire obi kan sɛ na so me de me yɛ lawyer ni o na me kunu de ɔyɛ me droba ni keke nanso ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ lawyer ni enti no wo de wo nhyɛ Kristo mmara ase sɛ okunu no wo yere de na sɛ impo ukunu nsua ngoma da koraa na sɛ wo wɔ baa no na wasua ngoma sɛ woyɛ lawyer ni ana sɛ wotemuafo ɛwɔ sɛ wo bere ho ase hyɛ ukunu ase sɛ te sɛ Kristo ɔyɛ asafo ne tiri no na enkyemu aduonu 9 verse 24 na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛma Kristo no saa ara enso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu na sɛ ukunu sɛ ɔmpɛ sɛ wɔbɛworɔworɔ bo akyerɛ nkorɔfo a fa obuo ni na yɛsetie ma no ɛno ne ade a mekyerɛkyerɛ anuanom onua emma ho kwan emma wo yere kwan ma ne nhye siketi ntientia emma ne nworɔworɔ ne to ho nkyerɛ ɛno tina ma mɛma foforo kon dɔ wo yere no ehwɛ sɛ yɛtoto ma bi no mona efisɛ wɔn mo tonton wɔ nipadua no na yerim ne no man mo ba ko ntia yɛtoto ma mona no ade ba ko ma yɛtoto ma mona ne sɛ enoma hyehyɛ wɔn wo hwɛ wɔn sɛ ne wɔteɛ na sɛ wo worɔworɔ nipadua kyerɛ ate sɛ ne wahunu aburo no sa akokɔ ehunu aburo a ɔbɛsɔ efiri sɛ
ubue buru so to ho no wankata so akokɔ no hu na ɔbɛba abeso anaasɛ ubue asi kyerɛ so ɛto ho a entetea bɛba abedi ɛdo tina twerɛ kronkron no sɛ Sara nso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu yɛn adesua mu dɔ yɛsua biribi afa mpaebɔ ho nanso yɛn nso ka ho bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ no ehia sɛ wɔ kunu ne wɔyere ɛtena ne mudie mu ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo Onyankopɔn nimdie ɛsɛ okunu na yɛtiri no wo na wɔbɛhwɛ abusua no bɛma abusua no de ehia wobɛhwɛ wabusua so ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ wabusua so na ɛma wo yere nkonkɔyɛ adwuma na wo nkonkɔtena kwankwa ni ase etia wo Nyankopɔn ne pɛ montie Timothy nwoma edikan eti num kyemu wɔtwe 1 Timothy 5 verse 8 ɛsɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie ɛnuanom pamɔtɔ motee na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie brafo kasɛm na sɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na wɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi nie na wapagidie na oyɛ nipa bɔne fo sene deɛ wɔnyi nie na sɛ wo nhwɛ wɔ ara wabusua hanu nti ade ɛka o Kristo ni asɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔ no ara ne fiefo so sɛ wɔyɛ ɔbarima a wo na woyɛ tire na wo ɔbaa no bɛbrɔ wo ho ase ahyɛ wo kunu tumi ase yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm na sɛ yɛba abesua saa nnoma nyinaa yɛwɔ mmaa bebree no a na wɔwɔ a wɔn mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn kununom ɔyere ne pɛ sɛ ɔno na ɔyɛ tire ɛwɔ fie hɔ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no ma mɔkasa ma menkɔsra me boss hɔ kwan ansa ɛbɛsɛ ne boss ɛyɛ ne yere na ɔno de yɛde ne yere bɛka no wɔtie yɛfrɛ wɔn mmarima ti bɔnko so kotobonku Philippines yɛfrɛ wɔn sɛ Andres Desire bɛbi sɛ mahwɛ saa sini na Andres Desires de abrɛ na ɔmɛma ne mman so wɔ fie hɔ no yɛ ɔbaa no barima no de bia no wɔhyɛ table ase ɛbɛsɛ odi agɔ na yere boro bɛboro no yɛn etia deɛ Kristo aka Kristo sɛ okunu ɛyɛ ɛyereti saa nso na wɔ sɛ wɔyerenom mmra wɔn ho ase ɛma wɔn kununom ade nyinaa mu ntanuanom saa mmara nsɛm yi mu mpo yɛwɔ biribi wɔ hɔ no mu a yɛba abesua mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma a edikan eti du baako ɛnkyɛmu na kɔpem num na nso kɔpem du na du na kɔpem du num mpamɔtwɔ anuanom mama yɛntie twerɛ kronkron no sɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni na wɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so wɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti verse 14 ɔbrɛso no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na animuonyam na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a
ɛhyɛ n'anim wonyam efiri sɛ wɔde enwi no ama no sɛ nkatasoɔ anaasɛ akatasoɔ anuanom mesramo muntie ne yie yɛn kyerɛkyerɛ mu yie wɔ nsɔre foforo mu wonte yɛn mfiri wɔ nanum nanso wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn ɛyɛ asɛmpa no mmara nsɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo wasɛmpa no sɛ Paul twerɛ yɛ no ɔsɛ wɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ne nkɔmhyɛ na yɛka ne hayi no ɛnyɛ wɔn a ɛka sɛ wahunu yɛn besi yɛn bɛyɛ sei no ɛnyɛ no nkɔmhyɛ yɛka ho asɛm wɔ hayi no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsɛ wɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni afei yɛntoa so verse 5 na wɔbaa biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wɔbɔ tikwa ɛno nti sɛ ɔbaa abɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima bɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so momfa nhyɛ mu tiri manuanom sɛ ɔbarima ɔrebɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri so na so ne mobɛhunu nsɔre bi mu na mɛma no akata wɔn tiri so yɛwɔ mmarima bi no hɔ no ma da bia no wɔn abɔ duku wɔn de ada kyekyere wɔn ti turbans na so twerɛ kronkron sɛ wɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa tiri bɛnya ne die ne anim wonyam wɔ Onyankopɔn anim wɔ no ehia sɛ wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛn ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako ɛnkyɛmu nson 1 Corinthians 11 verse 7 na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ wɔyɛ Onyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ wɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnkyɛmudu ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti ɛkyerɛ deɛ eni kwan sɛ ɔbarima ɛnya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa ɛwɔ sɛ nya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ deɛ yɛn ɛyɛ sɛnkyerɛnne ɛwɔ ne tiri so ɛkyerɛ sɛ obi edi ne so mpedini ɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na ne tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase wɔhyɛ okunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa ara nso na ɔbarima na so okunu yɛ ne yere ti nti so wɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wɔkata ne tiri so yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo ana ne kunu ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne honhom mu ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wɔbaa hyɛ Kristo ne wɔkunu tumi ase wɔ ne tiri so nkatasoɔ na se kyerɛ ne sɛn ɛnkyɛmu dunan ɔbrɛsuo no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na anim wonyam enti ɛyɛ ni wuo wɔ Onyankopɔn anim sɛ barima bɛgyina wo tiri nwi tentene ana bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi kusuo verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no anim wonyam yɛre sɛ wɔde nwi no ama no sɛ akatasoɔ ɛno nti akatasoɔ a Onyankopɔn de ama no yɛ wɔbaa tiri nwi egusu a wɔntwitwaeɛ no yɛn ne wɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛnyɛ duku na Catholicfoɔ ne nsɔre ahodoɔ maakuo bobɔ no ohunu asafo de ohwɛ maakuo na bi
duku yɛ tuntum ebi yɛ pink ebi yɛ kɔkɔɔ ebi yɛ fitaa ebi yɛ colors ahodoɔ ɛnyɛ yie ne akatasoɔ na sɛ tiri so nkatasoɔ twerɛ konkɔn ka ho asɛm tiri so akatasoɔ ne yɛ deɛ Onyankopɔn de ama yɛ ne akatasoɔ Onyankopɔn de ama wɔbaa tiri nwi tentene no arunti ɛyɛ ni wuo sɛ wɔbɛre ma bɛbɔ wuti ana bɛgyina wutiri nwi agusu kusu ɛfiri sɛ ɔbaa ne hia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ yɛ ne tiri nwi tentene ne mmom ɔbaa deɛ ogyina ne tiri nwi kusu a ɛhyɛ no animuonyam tɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ nyɛ duku no anuanom ahunana nanso yɛn ka twerɛ kronkron no ho bi sɛ ɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya wutiri so nkatasoɔ ɛna so wɔbarima bɛbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no kyerɛ sɛ ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ɛyɛ ade a wohia wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔbɛhunu sɛ wɔbaa bi ɛbɔ mpaeɛ na ɔwɔ tiri so nkatasoɔ ɛfiri sɛ yɛn ne Kristo tumi nsɛnkyerɛnne anaa Kristo ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ ne so yɛwɔ nɔma bebree no ana wɔ hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu afa saa nnema yi ho ɛna ɛda yɛn anim wɔ ebi a yɛntumi nwie yɛn mu nyinaa sua fa ɔbaa tiri so nkatasoɔ ho nanso yɛn mu nyinaa so ka yɛn mpaebɔ ho ehia sɛ wɔbaa yɛn ne tiri so nkatasoɔ ɔbarima deɛ ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ na ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ ne tiri nwi na egu soɔ no ɛno nti ne Church of God Asafo yi mu wɔ no ɛyɛ kyiwadeɛ sɛ wɔbarima wobɛbɔ wuti anaa ɔbɛyɛ rasta ɛyɛ kyiwadeɛ wɔ ha mmarima wɔ no kora Asafo ni mu wɔ no etwa sɛ wotwa wutiri nwi yi wuti sɛ ɔbɛyɛ setia ma Kristo Mmara Nsɛm no a wɔyɛ ɔbarima a ɔmmɔ wuti wonyina wutiri nwi ngu so kusu ɛfiri sɛ woba Nyankopɔn na wobɔ mpaeɛ a ɛyɛ ne wuo ɛwɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔyɛ ɔbarima na wogyina wutiri nwi gu so a wo kata wutiri ɛyɛ Kristo no ɛso ɔbarima tiri ɛgyina hɔ ma Kristo ɛno nti ɛni kwan sɛ wo kata wutiri so na mmom ɔbaa deɛ ehia sɛ wo kata ne tiri so ɛfiri sɛ no na kyerɛ sɛ wohyɛ Kristo tumi ase na ɔbarima deɛ ɛnkyɛ mu nson no ase na ɔbarima deɛ ɛni kwan sɛ wo kata ne tiri so ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suba ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa no wɔfiri ɔbarima mu yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima sɛ wɔmɛka ne ho na wɔnom nsom ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima yɛbɔ Hawa ɛma Adam sɛ wɔmmoa no wɔ ne som adwuma mu na ɛnyɛ wɔbarima ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnyɛ sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ anaasɛ tumi ɛfiri sɛ wɔbaa tiri nwi na ɛyɛ ne tiri so nkatasoɔ a ɛgyina hɔ ma ne tiri nwi tenten no afei nkyerɛkyerɛ foforɔ bɛn bio na ɛwɔ sɛ okunu no wɔ yere ɛhwɛ anaasɛ wɔdi soɔ na Onyankopɔn atie wɔ ne mpaebɔ wɔ Onyankopɔn n'asafo ni mu wɔma yɛn kenkan Ephesians 5:25 kɔpem 28 okununom monna mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na wɔde ne ho maa no saa nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara ne pedua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho ɛno nkyɛ yɛ Kristo Mmara Nsɛm sɛ wɔbarima wɔbɛdɔ wɔ yere sɛ wo ara wo ne pedua ɛnuanom monhwɛ Onuabarima wopɛ sɛ yɛpira wo anaa sɛ wompɛ ɛne mpira wo yere ɛmmobɔ wo yere mfa wo na mmobɔ wo yere twerɛ kronkron no sɛ saa ara nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua sɛ wompɛ sɛ kɔmbɛdew
ɛne makom ɛnne wo yere sɛ wo mpɛse ye bepira wo ɛne mpira wo yere sɛ wo mpɛse begu w'animu ase engu wo yere animu ase sɛ wo mpɛse beteatea wo enteatea wo yere yɛn ne wɔdɔ a wo benya ma wo yere sɛ wo ara wo nipadua Nyankopɔn asɛm no sɛ die ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho adentira na sɛ owo oyere pa enkanka esane sɛ woyɛ woyere panti dɔ no twa konkone kan wo mebusem etidun kron anchemu dunan Proverbs 19:14 efie ne ahode ye agyanum awunyade na woyere nimdifuo firi agurade wode wutiri ye so wanya woyere pa yen kyoro sɛ wonyankopɔn na de ne ma wo oyere nimdifuo woyere pa efiri awurade nkyɛn na ade edi ho adanse nie mama yen kan twere nsɛm foforo te sɛnie wanya wonyankopɔn nsɛm nhyira no sɛ wonya woyere pa wanya nyankopɔn nsɛm nhyira mebusɛm etidun wɔtwe nkyɛmu aduonu Proverbs 18:22 de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso brafo kasɛm na sɛ die wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ aniso pamocho mu hunu yana wanya Awurade hɔ aniso wa mu betenka wo mu sɛ Awurade dwene wo ho ebra wanya yere pa atesane wonyankopɔn na asi wo nneɛma no atesane wonyankopɔn na anu aduane ya ma wo no every sɛ nneɛma wo yere ya ma wo no ye kyerɛ wonyankopɔn dɔn so ma wo atoda na sɛ ho na makɔ no ana ho na matenka gyegye wo a ɛyɛ wo yere ɛna bɛsom wo na wɔdwedwe watenka ma wo enti deɛ wanya yere no wanya de pa na wanya Awurade hɔ aniso enti okununom monte ase sɛ moyerenom yɛ wonyankopɔn dɔ anaasɛ nyankopɔn hɔ aniso wode hwɛ da bia wo hyɛ ataade sesa wanya obi ma ne isima wo wia wasan akɔ akɔboro no wani enwu ade wanya obi a wɔn aduane ma wo wanya de oprapra wo fie wanya de wo ma wo no wasan hwɛ wo ma wo tete wo no boa wo na awia wobɛbɔ ne twɛdeɛ ama na no nyina paapai abra wodam abɔntene din kwasiadeɛ yɛn gyimideɛ ɛmɛmɛ te sɛ ne nwu adeɛ uwie a edubro nyada akɔ gyina hɔ sɛ ɔkɔbɔ mpae na wahwɛ hwan ne beti onye bɔnsam ne beti wo wonyankopɔn tie ofiri sɛ wutirimu adene wo bɔ wo yere tirimɔden mmarima wo no kora Asafo ne mu wo no ehia sɛ wodɔ wo ne yere no dɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua sɛdeɛ won pese onipadua na wo bɛde wo nipadua no wakoto jacket ahya to bi ma wo yere hye ento ma wo nkwa ho sɛ wodi nuane eden titwabie taduane eden so ma wo yere ni ye ne wo da Kristo wasempa no ɛkyerɛkyerɛ ye mu nyina so ka ho bi sɛ de bɛyɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ enuanom mani da so ne sɛ mo atesa ne mai ase adeɛ fufuro nso ɛka ho wo Nyankopɔn aka kyerɛ mmarima no Kolosifo nwomati miɛnsa nkyɛmu dunkron Colossians 3:19 okununom monnom moyerenom na monhwɛ wɔn ahometeyɛ ya wo mmarima bi wɔ hɔ no mo a wɔnom hyɛ wɔn yerenom ahometeyɛ so ɔne ne yere kasa aso one bonsam no wotamfo bi na anya asem one ne yere kasa aso one bonsam na kasa na so ohia foforo ne anane na fofo a na wonom seresere ohunu ne na fofo na wo sere kyerɛ wonom na so one ne yere kasa no woteatea no na wo hye ne yere ahometeye na so tete no na wo hye na ahometeye o abra na wo se ne pɛ no na wo kansam degu na sum abra na mo se mo ho pɛ no na wo frɛ no honey sweetheart me dɔwo na sese wanya no awie no wanya ne wo pɛ firi ne yere ho awie no ɔde nada ne agyanka ɔde nada ne akoa wɔ ne fie ɔno si ne nneɔma ɔno aduane ma no ɛto ne ntade so ma no na sɛ wo firi baabi ba na ɔbɛduru fie a wasan aba abɛteatea no ɔbaa ne sɛ ɔmedɔ akom dim you na de na wa mantem matwen wo a menyampo ni diye woni ma no ya ba ma ndema no na de na wo ni diye wo jimifo me kwameso da ansa ne koyo ba kwasea
na sɛ wo kunu atise yi a ɔbarima anaso wo kunu a wakan sɛm yɛ a yɛ akyerɛ wo na wanya wo sɛ wɔyere no na wɔhyɛ wo ahometeɛ no ɛyɛ twiwadeɛ wɔ Nyankopɔn asafo ma ɛyɛ twiwadeɛ wɔ nokora asafo wɔtwerɛ kronkron mu ehia sɛ wo hunu Kristo nkyerɛkyerɛ yabrabɔ mu akunu nom monom yere nom sɛ mo ara mo nipadua na mo nhyɛ wɔn ahometeɛ ɛyɛ bɔne sɛ wo bɛhyɛ wo yere ahometeɛ Monfa kane do da no emra kane na wo kan sam da kyerɛ no wo na ofe wo yera no wo no nti ma no meso mafuta mede ma mo ne se sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu emre wo ho no ansa na wo meduru fie no dware wayɛ adwuma da mu nyinaa wo ho kankan abofra na dwonso gu wo ho wa gane na yagu so nti ansa na wo kunu meduru fie nwumre no nso adware no nsia Omedu na ho ahwehwehwa no ankofa wo ba afofra mesi wanan mu bone bia edum so besiesi wo ho ebinom ka so yina ya bomre wanan kokra empo aba abre wa ba kokra wo ho bebon ho anka empo nkokrafo ne mrewafo nyina so ho anka omo so tehwa na asemo mienu nyina mabobɔ mre wanan kokra na obi ya ho bon a obetumi atena so mdwem akopem owuo mu ento ehia sɛ obi ara ho teye ehia sɛ ohunu obarima ne so mɔbɔ Denti a wose wo penefise na wo ho ehwam onipadua afe egina so onipadua osisitia te se kokotowa na so na de wo te se aye kokko wo konkomu a yetia so na konkomu koki no waye kese wo ho gene dwonso so wo ho nye hwam bi mu ba ma bekwa kope wo ba afofra no ho ehwam a wo gina ne nanso Enti wo so hwe wo ho so ye hwe wo nipadua so ye twere wo se asana wo kunu fragma medru fe ne twere wo se e se de bia wo fe wano ase de bia wanu kankan se akokɔ ho a twere wo se kane na wo twere wo se wo ho hwehwehwam na de wanu kankan obede no wo twere wo obede no watumi afe wano enti anuanom ye no ne Mmara Nsɛm wo ho ma awarefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo betumi aboa wo kunu na ne konkon kɔtɔ ma afoforo Amma insiesie won ho monhwe mo nipadua so yi bone biara ni mu so besiesie ho yi se de wota ka asem bi se yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo ho se yi wonyamesom firi ho a ahonidie na wo ho eye so bedi wo ni siesie wo fie siesie wo nipadua si wo sumie na se woda sɔre a entasu atware osumie mu sei basa anya fe ma wo kunu nya hoto na wontume no da wo kane don wadi kyerɛ no saara so na mmarima no so akɔma mo ma remfiri de wo yera ya ma wo no ma wani gye wo mabunu mfie mu ana wo mabunu bere mu ɔhwɛ wo maso ma wo ɔno aduane ma wo ɔto wo ntaade so ma wo ma ɔno aduane kora da asa hye ayo hye no prepare wo fie siesie wo fie de bia wa bre so wa adwuma te se zum lion entete no amono ayemonwono oba adintintima enso empo ohwe wo maso ma sade ɛbɛyɛ abusua ne betumi agyina ne nan so na emu nteteye efrese ɛyɛ bɔnyesam de tete abusuam ɔkɔfa wo befufuru bi tete abusua no bɛkɔ kɔfa wo ba foforo de ba bɛsɛe abusua no ana wɔfa barima foforo de ba wo ba na kom de bɛsɛe abusua no nti abrɛ nyina no mama yɛ ni Nyankopɔn enkyerɛkyerɛ so mama da ne de nyina yɛ mmompa yɛ sɛ de ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn hebɛhwɛ yɛ abusua so yɛrem nyina yɛ Awurade Mmara Nsɛm na wo ba no so ɛdeɛn na wɔnyɛ Efesofoɔ nwoma 10:3 ɛsɛ ma yɛ nkenkan ase nanso mo maako nso mama wo biara no ne yere saa ara se ne ho na eyere enso emu ni kunu oyere emu ni kunu oyere wo hye wo kunu tumi ase ntifa wo buo ma wo kunu entia wo kunu te se Bartolomeo no oyeti bonko so no na ewe nipa binim wo ho no mo a anase wo kunu nya wo kwa na wo teatea no fa wo buo ma wo kunu yete sa Sarah Abraham yere no wo buo ma Abraham nti wo fra Abraham se ne wura
1 Peter 3 verse 6. Sɛdeɛ Sarah tie Abraham frɛ no owura no. Sarah obuo wɔ Abraham nti. Sarah enim sɛ Onyankopɔn kasa kyerɛ Abraham enti wɔfrɛ no owura. Na so yɛwɔ ayerenom binom wɔ hɔ no wɔteatea wɔn kunu kɔkɔ bra ha. Ɔno momu na wɔfrɛ ne kunu sɛ kɔkɔ do kulas. Sana ma binom teɛ. Wɔn mu wɔn kunu nom. Na so twere kronkron mu deɛ Kristo Mmara Nsɛm no sɛ etwa sɛ wɔ baa wodi Obubuo ma wo kunu da Obubuo adi kyerɛ no na bra wo ho asɛm ma wo kunu. 1 Peter 3 verse 1 ɛsɛ Sarah na mo ayerenom mmra mo ho ase ɛma mo ara mo kunu nom. Na sɛ ebinom antie asɛm no nso a wafa ayerenom abrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn. Ọbaa suban pa na brabɔ pa ebetumi ama wɔ barima no asesa. Ɛfato ho sɛ wɔn mu ntie wɔ Nyankopɔn asɛm mpo a wɔbetumi anam ɔbaa no abrabɔ ne wɔbaa ne suban papa so abro asɛm biara ni ho ama barima no asesa. Ɛno nti mmaa wɔ Church of God Asafo ni mu no yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wɔn kununom ɛna Obubuo ne suban pa di nkyerɛ wɔn ɛbɛma wo kunu ayɛ wo kunu pa. Ne bumfu bio anaasɛ wɔn mmɔ wɔtirimɔden bio. Na sɛ wo kunu hunu sɛ wɔyɛ wɔyere na wo bu adeɛ na wo bu no na wo bra ho asɛma no a abufuo na wɔn na kuma mu nyinaa bɛkɔ. Ntɔkwa mma fie hɔ. Na wɔn te sɛ wɔn mo toto dadesɛn bɔbɔ wɔn ho na yɛtoto kyɛnsee bɔbɔ yɛn ho da biara awia ne anadwo nti da koro bi abɔfra bi kɔ sukuu ɛma na kyerɛkyerɛfoɔ ne bisaa no sɛ papa din de sɛn. Ɔsɛmɛ papa din de bɔnsam. Na wo maame nso yɛfrɛ no sɛn. Ne din de bɔnsam baa na wankasa mu nso yɛfrɛ wɔ sɛn. Yɛfrɛ me bɔnsam ketewa. Saa na wɔn mo frɛ wɔn ho wɔ fie ho. Ɛyɛ barima ne frɛ ɔba no sɛ bɔnsam baa na ɔba no nso agye sɛ bɔnsam bɛɛ ma menya wɔ de yɛn. Ɔsɛ kwana kɔdware wɔ ba no bɔnsam ketewa no kwana kɔdware no. Enti wɔn de wɔn yɛ bɔnsamfo abusua. Bɔnsam barima ne bɔnsam baa. Ade nkyerɛ sɛ no ne asɛm abɔfra no te de bia na na wofoɔ frɛ wɔn ho bɔnsamfoɔ kane na wɔfrɛ no wɔdɔ yewu makoma mu tɔfe ɛna de yɛ nte saa bio ɛna de yɛfrɛ yɛ ho bɔnsamfoɔ bɔnsam baa bɔnsam barima ɛnuanom sɛ mopɛ sɛ mobɛyɛ nuanom wɔ no koro Asafo mu sɛ de kra kronkron no se a etwa sɛ uhunu wasɛdeɛ ɔbarima wo na woyɛ etire ɛna wɔyere nso wohyɛ wo kunu ase fa Obubuo ma wo kunu mmarima mo na mo yere no yɛ wɔn ma pie keka ho yɛmrɛ ni sadeɛ na so munim deɛ yɛntumi yɛ sɛ mo mienu nyinaa mo suro wɔ Nyankopɔn a adeɛ baako a wohia wɔ mu wɔnie ɔma yɛnkenkan 1 Corinthians 7 verse 14 ase na wo kunu a wɔnyi nie no ho ate wɔ ɔyere no mu na ɔyere a wɔnyi nie no ho ate wɔ kunu no mu anya saa deɛ a na momma ho wɔ fi na afei deɛ wɔn ho ate. Ɔwɔtɛ ne Paul kyerɛ nneɛma mmienu wɔ ha yi na sɛ ɔbarima no yɛ ogyidini a na sɛ ɔbaa no nso yɛ ogyidini a wɔn baa no nyinaa ho ate na wɔn mma nso ani gye na wɔbɛyɛ kronkron sɛ nte saa na so ɔbarima no nyɛ kronkron a ɛnɛmma nso ho nte. Ɛnuanom ahunu nsunsuansoa Nyankopɔn asɛm no tumi ɛwɔ matumi de ba sɛ mo mmienu nyina mo yɛ agyidifoɔ na sɛ mo mmienu nyina mo ho ate a mo mma nso ho bɛte mo betumi atenetene wɔn mo nya mmɔfra a onum nubɔne mo mma ɛma mɛyɛ mmɔfra wɔyɛ asoɔdenefoɔ sɛ mo baa no nyina mo yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a mo nya ɛma bebire a wɔyɛ asoɔdenefoɔ nɛ yɛ wɔn kwala pii no ana wɔ hɔ a wɔn nyini yɛ bosha na so wɔ ahyase ko tie na wofoɔ ɛfiri sɛ wo kunu no
ne wɔyere na ne agya ne nyinaa yɛ kronkron a mobetumi adi momma ni mu kana kwa ahotie mu na sɛnte saa de a ɛna momma ho nte amofra ne benyini aba abɛdane nipa wɔmfiri Nyankopɔn yɛmma bɛba benyini abɛdane wiasefoɔ yɛmma ɛbenyini aba abɛyɛ asoɔdenfoɔ nanso sɛ Onyankopɔn hunu sɛ mo mmienu nyinaa mo yɛ kronkronfoɔ a ɛmfasoɔ ne ade betumi asinie na wonyensan wɔ ba ne mpo na Onyankopɔn ahyira no dada montie Luka ngomati ba ko nchemunum Luke 1 verse 5 Yuda hene Herode breso no ɔsɔfoɔ bi tena ase ya wɔfrɛ no Zakaria ofri Abia asɔfo kuyo mu na ne yere yɛ Aaron ɛmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth na wɔn ba no nyina tene wɔ Nyankopɔn anim di Awurade ahyɛdeɛ ɛna tene na ɛdeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaaeɛ no Zakaria ne Elizabeth wɔn yɛ Yohane suboni awofoɔ ɔno no wɔbɔɔ ne Awurade Yesu Kristo asuo saa okunu no wɔ yere wɔn ba no nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim wɔn mu di Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne teneneedeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm biara munim ne yɛsiye na wɔn mu ni ba kɔpem sɛ wɔn bɔ mmerwa ne nkɔkora na wɔn ɛwɔ wɔn ba Yohane suboni de sɛ sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti de Nyankopɔn ka yɛ ne Luka ngomati ba ko nkyɛmu dunum Luke 1 verse 15 ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔre enum bobesa anansa biara na Awurade honhom kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yam impo mpamotwa mu hunu yɛ Zakaria ne Elizabeth yafunu mu aba Yohane suboni na ɛbra no wɔda so hyɛ ɔmaame Elizabeth yafunu mu wɔ no na honhom kronkron ahyɛ no ma na Yohane suboni nyini yɛ bɛyɛ wɔtene ni wɔ Nyankopɔn anim Yohane suboni na wɔyɛ nipa tene ni kɛseɛ adenkyira ɛfiri sɛ wɔyɛ wokunu no wɔyere ateneneefoɔ yafunu mu aba arontianuanom mopɛsɛ momma nso mbɛyɛ kronkronfoɔ ana mopɛsɛ momma mbɛyɛ ateneneefoɔ ana ɛne montena bomu sɛ wokunu no wɔyere sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asɛm kyerɛ na mmea nkasa mede mani wahunu yɛn wɔ anuanom wɔ Church of God Asafo yi mu na wontaa hunu mpo sɛ wobɛhunu mmɔfra a wɔ Asafo ebinom adane akɔre nsafo ana ebinom de wɔ ho hyɛ no mabɔne mu de sɛ mfato ho brother Daniel Sister Lizelle, Sister Luz. Wɔn mo nyinaa nyini yɛ wɔ Asafo mu Sister Ruth. Mani wa ehunhunu mmɔfra wɔn awofo ɛnante Nyankopɔn akwan so te Nyankopɔn asɛm a wɔn mo tete wɔn ma wɔ Nyankopɔn asɛm mu wɔn ma nane amane wɔn ma enum no bɔne yɛn ne Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo nyinaa te ase na yɛfiti prakɔpɛ mo wɔ Nyankopɔn empire na mmom yɛwɔ asɛdeɛ bi a ɛne mpaebɔ na ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no wɔhyira yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no ayɛ bisadeɛ ama yɛn yɛde kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi akyerɛkyerɛ abusua bi Nyankopɔn asɛm afei adepa bɛn na sɛ wɔ Nyankopɔn tie abusuafoɔ anafiefoɔ a wɔ Nyankopɔn asafo no mpaebɔ mfasoɔ bɛn na de brɛ wɔn afato ho agya anaasɛ ɛna a wɔne mma nyinaa firi wɔ Nyankopɔn mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn etie wɔn anuanom mɛsan so tonsa frɛ mu bio mɛne da so nsɛ mo bu mfu mesra mo ada mo nsa ne mmara mo besua Kristo mmara nsɛm bebree ebia mo amu na mo bɛka sɛ masua no ma bibra mansua mfiri nsɔre foforo mu fa ko ana mo wɔ mo ma yɛ nwene sɛ ebi a meto ahyɛ mo so ɔkwan mo fa so bɔ mo mpaeɛ na meto ahyɛ mo so daabi me de
Kristo Mmara Nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu ɛna mɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ne yɛtumi hunu wɔ Nyankopɔn ne pɛ mɛkyerɛ mo mfomosoɔ ne deɛ te ne yɛafa deɛ yɛ papa no bɛne da soɔ ne sɛ mobɛsane aba monsane mmra dwoɔda na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔnka yɛn ho ɛma yɛntumi ɛnwie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm sua and Brother Daniel anuanom yɛreto nsa afrɛ mo aba Awurade Mmara Nsɛm foforɔ ase yɛbɛba so dwoɔda sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɛno bɛyɛ da ɛtɔ so nsia dwoɔda Filipia no mmerɛ mu na yɛbɛkɔ so wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa sɛdeɛ mu kurom mmerɛteɛ ɛne kasa biara mutie dwumadie nso wɔ mu no tie biara no na bio yɛda wɔ Nyankopɔn ase na yɛda mu biara nso a ɔbɛka yɛn ho ma yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no ase na yɛsan so reto nsa afrɛ mo sɛ yɛwɔ dwumadie ahodoɔ bebree no a mobɛtumi atie no wɔ UN TV so na mobɛtumi nso ahwɛ bi wɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so anasɛ yɛn social media account ahodoɔ so yɛwɔ apaawa bebree wɔ hɔ a mobɛtumi ahwɛ no wɔ yɛn YouTube channel so ɛne yɛn nkɔmmɔdi bi ahodoɔ a yɛdidi dwuma ɛwɔ afidintentan kɛseɛ no so ɛyɛ dwumadi a ɛdi ahim na yɛne da soɔ ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛsa ne hunu yɛn ho bi odwoɔda mobɛnya mmerɛ ne adagye aba betie Nyankopɔn asɛm yɛda mo asɛm bɛka yɛn ho ɛne monyam ne yɛne die ne yɛyɛ nka wɔ Nyankopɔn daa na nsa ne yɛbɛpɔn no bɛsrɛ mo ada mama yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmɔ mpaeɛ. Manalangin po tayo. Ama namin na nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, pinasasalamatan ka namin sa mabuting pagkakataong pinagkaloob mo na kami ay makapakinig ng iyong mga salita. For us to hear your words, your righteousness that gives us a good blessedness, for us to benefit with things that are good from your words, because we know that no one of us will end up in anything evil if we obey your words and commandments. Please bless and guide. Yɛmfa ntie w'nsɛm ɛsrɛ wo sɛ hyira yɛahohoɔ ne yɛatɔfoɔ a wɔtie wɔ Mmara Nsɛm na yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso na wɔamɔnyɛ wɔ nkyerɛkyerɛ wɔ gyidie mapa mu yɛsrɛ wo sɛ ɔyɛ mu biara mmɔbɔ na yɛtumi abɔ yɛn bra sɛdeɛ wɔpɛteɛ na yɛtumi atenetene yɛn akwan na yɛakoma mu asomdwie ɛberɛ a yɛwɔ ewiase a amanehunu ne atɛɛtɛɛ ahyɛ mu a yɛsrɛ wo sɛ kae adɔfoɔ yɛsrɛ wo sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa nam wodɔ ne wo tumi so bɔ yɛn ho ban Agya w'ahommɔborɔ nko adɔɔso ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛyɛ yɛn firi amanehunu mu yɛgyaa yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa na yɛn dadwene na wonkutoo na wonim deɛ ɛdi mu ma yɛn yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛn nipadua yɛn akra na yɛn ahonhom yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ na sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho ɔberɛ a yɛba bɛsua wɔ nsɛm yɛda wo ase bebree yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ wɔbɛka yɛn nuanom a wɔyɛ wo tenene akondeyɛ ho na wo nokorɛ atumi aduru nnipa nkyɛn wɔn animuonyam ayɛyie kasihie yɛwɔ dea yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din amen.
tanggapin natin ang Mama yansa enkan shura ne oda efriye ne Onyankopɔn no woso. Adom kwaje ne ayaresa efriye ne Awurade Yesu Kristo. mga puso Ne magpakaila. honhom kronkron kabumu. Ene na kuma mu hene. Esi ne da ne da yinam. Amen.